Obi biara jo Edeba African History and Heritage TV. Eye mosomfo historian Kodwajiman. Ena sabri motiminkan. Ameba ha amane titia ne se ya adesua no a ene gususua eya abakosem no. Na ne mom de ne amede bram no efa abakosem bi a mebeka efa brekum eho. Na onua bi a yefre no obi wa o de hum wa ye bai. Na osan keka abakosem binom efa doma suma no ne ade eka ho. Obo ne hum o de mom de nanso no kasebo no de bai no na ntokuro didam na ehu behia se historian Kodwajiman. Beba be church mana se metutua ntokuro no ma asem no ani adaho. Na mensemre no medenchia kese ebema mia me nana ebono jaman hene na kosie Dinkrajiman owo Kodivoa. Na mesa chia mikrom hene na nabofo mene the fourth aoye oman hene dwinim awosu nkonwa asase so. Enchia no bi so nkoma ye nana osagefo Ajimambadu a otoso mienu one ne hema ye nana odine ho frimua dwaben Dr. Obasima Ahofidua. Enchia no bi nkoma ye nana Sumahene odine ho Afram Brempong one ye bono hene bono jaman hene enifa hene. Enchia no bi so ensa nkoma ye nana Drobo hene. Ye nana Drobo hene a efreno okochire dom Sechiakwa otoso mienu one ye bono jaman Adonten hene. Enchia no bi so nkoma ye nana Japikrum hene Amoa Atu Konkonchia oya bakuma hene ewo jaman bono jaman hene na konwa ho. Saa so na mesa chia ye nana Amia hene Obasima owo brekum oye bono jaman hene ne dehye prekoape. Enchia no bi so nkoma ye nana Prekua owo Domase. Ono so oye bono jaman ni prekoape. Na mesa chia me nana Sumia hema Obasima nyansafo nana moapia. Na mensebre no meko amanebono so direct. Onua ye friend obi wa oba ye okanse bebre. Ya kan ye ne se asante e kase asante ni guya na enye nokre. Asante ne wo ho na yemre. Na enokre ntima. Esande asante no pa biwa na ye friend Asante Confederacy. Ye bebe ho asem aka. Osaka domane wo mfie ho abakosem bi. Ena suma eni kuti ho abakosem so. Okan. Na mom ni nyina no obo ne homoden kakra. Na ntokuru edidadedam. Nti na trese ese historian Kodwajiman. Mede ndi ama betoto na kwa mu na metutua ntokuru no. Ema abakosem no ani eyeden edaho. Minua a utie me se ene na wo ba channel so a wo ba subscribe na share mamamfo so nsanka bi na venti history no bi. Yina yesua de ya adesua nso de yesua nsida ena adesua so enkatida. Na yanko straight away to the point.
Minua obi wɔ hɔ a ɔyɛ santini na sɛ ɔkɔka sɛ asanteman no aborɔfo bɛkum no sɛ berɛ nti wɔ a na ɛyɛ ne ya nti ɔbɛgye ho akyinye saa nanso so no yɛsɛ ehu ne sɛ ɔman bi abakɔsɛm yɛwɔ dɛdɛ wɔ mu ɛna ɛwɔ nwononwono wɔ mu nti nwononwono no ɛto hɔ a na wafa dɛdɛ no nso ɛba na wagye ato mu saa na adeɛ no ɛteɛ na mensɛ brɛ no mɛsa ɛm sɛ ɛda no presentation a meyɛ readings na mekenkaeɛ no ɛm sɛ me nua no wante readings n'ase yie ebia n'adwen ankɔ so nti mɛsan atim bio na meba mɛkenkan topics in West African history written by the late Professor Adu Boahen, page 89, 81. Metim bio ama atiefo ani adaho ama yina. Page 81 also, but the decisive defeats of Asante in 1826 and again in 1874 greatly weakened this force. And as was expected, the empire began to fall apart. All the northern states, Gunja, Dagumba, Karachi, and German, reasserted their independence, and they were never reconquered. The southern states, too, Achem, Jenchira, Wassa, Fanti, and Accra, also declared themselves independent, which was recognized by the Asante in the Formula Treaty signed with the British in 1874. The top of one is Britain for a defeat Asante kon etias Asante di Asante so nkunim 1826 and 1874 no. Amanaman no ande kabom ema form Asante no nyina Asante nkrabata no nyina bi te se Gonja Dagumba Karachi German ene Achem Denchira Wassa Fanti ne Accra obia ede no fa hodie ekotena ne babi na brofo no ene Asante sign contract treaty, the Treaty of Formana, say hey for Omino obia fa hodie efama Professor Adu Boahen ena wakasei na minua mense breno ebeko Todof onoso oha Ashanti under the Prempeh 1888 to 1935 onoso wakanoha page 146. Also in 1896, Offenso, Ejuso, and Abuna had each been recognized by treaty as an independent state, and it is probable that they had secured this status before Prempeh's deportation. And the honor. Ejuso Asante, the core, the central Asante no. Ebe kan say metropolitan Asante no wa bia na Asante man no ni kukuo no si nkuro bi te say Offenso Edwoso Abuna obia eje ne fa ahodi ekotran ne ba bi say Kumase central government na wo Kumase Asante central government na wo Kumase no wo so ye nsom bi o do bia ekotran ne ba bi tie ma Asante man no bui ekokan Kumase nkoa Kumase man no nkoa now yensa nkomu bio yebehwe world history, a history of Ghana written by Ward W.E.F. Ward, page 284.
page 284. Or say, for the time being, Ashanti had fallen to pieces. Most of the important states, including Mampong, Nsuta, Bekwai, Kukufu, Juaben, and even Okomfo-Anokye's town of Agona, refused to obey the central government, and all the outlying provinces, such as Kwahu, Yaman, Seri, Banda, and the northern tribes, openly declared their independence. The Tofa woman said, Asantino etete pansam kra, or say had fallen to pieces. Enti amanamana ekabum efom Asante Mampong Nsuta Bekwai Kukufu Juaben sa ene Agona sa nkuri ena Komfo-Anokye ene obi Komfo on say tutu the first Bekika behubom efom Asante. So the central government no ene sa nkuri eno kra no obi akotra ne babi. Enti Asante no na ete ase ana na aye week ana se na ago Asante no broni ebegu no kojo to no credit awa na waka. Now Emerson Kinkai, the same world history, page 288. Page 288. Ne oho say Asante no gu kojo to no 1874 Kofi Kakari na no tie akonwa so Sagrenti War. Abrofo bekuti Asante egu no kojo to. Enti Kakari etuni fura akonwa no so. Ena yede akonwa no ema Mensa Bonsu. Na Mensa Bonsu ena ye ne ho se obese na pompom asase Asante no bio. Enti otwentuo so obekon no wasana age nkuro no abatete be ho na manama atete be ho no. Na momie ntie na esiye. Also, Mensa Bonsu remained on the throne from 1874 to 1883. The whole of this time was spent in effort to restore Asante to its former position. Agu nti na opeso or restore to its former position. Opese Asante Mano or Sampompa no bio. In 1878, he sent to German to say that the Queen of England had given the whole German to him. The German sent to the governor at Cape Coast to ask if this was so, and a British officer was sent up to Bonduku to deny Mensa's claim. He was instructed also to offer German British protection if they wished for it. German Hene Kodajima was inclined to accept the offer, but most of his chiefs thought differently and the offer was declined. Also, Mensa Bonsu na 1878. Osuma meko kachire German Hene Kokwajiman say, Kokwajiman German no na ekama santiman no hono abrofo no dia behye mensa bio nti firi ne kro oyam de hye ena German Hene say aha ne no soma ne chiame say monko Cape Coast na monko bisa abrofo se ne bekan no no kra na beko bisa broni na broni si David Mensa Bonsu boa ena broni otu omantu ko Bonduku ekushia German Hene Kokwajiman no kanche say ne okan no asa osibu zukan no enye no koreda enti sebepa oni be sign protection treaty oni sign protection treaty January 1889. Sabrina French for so abapum ho abisan trade treaty so ne German fo be di bia go ntokwa no ntino na German adwadi no ese efa ha Krinjambo efa asikaso
anyimfoɔ mane no ho na ɛkɔ Grand Bassam na afa hɔ akɔ Kirinjambo akɔ Cape Coast saa na netie eti ɔmo sign trade treaty na trade treaty no akyire na ɛwɔ November 1888 January 1889 ɛna Britain for nso ne German hene Kwaku Agyemang no a eco sign protection treaty protecting German from Asante invasion bill. Eti ekoba sa na abrofo mienu no wɔn ne German akɔ apam de a na kyerɛ German hena committee abom nti sɛ ɛbɛyɛ asomdwie bɛba no ɛna Britain for ɛne France for ɛtena so wɔ Paris 1898 ɛna bɛde hyɛ ɛto hɔ boundary way ɛto hɔ ɛkyɛ German ma no mmienu ɛna French for fafa ɛna Britain for so ɛfafa na ɔsɛ mensa bonsu kɔ kan sɛ Britain for ɛde German ama no bio no a na enye nokore no ɔyɛ sɛ ɔde batanga ɛbɛfam nti ɔde ntɔkwa bae ɔmaster ne forces from Kumasi ɛde bae Abisim na saa brɛ no ne yɛ Nana Tandate no a ɔde yɛ free Suntreso ɛbɛtena Bampredase no ɔno di kan ɛkofa ne sɛfifoɔ ɛde bɔso ɛwɔ babia na yɛ friend Loma Ahenkuro area Wamfie area hɔ ɛna owura mu ɛne na fanafoɔ de kɔ bɔso no konka wɔn konka kotifoɔ no ɔmam keka ho zozo mbia no ne adade nyina ɛde bɛhyɛ nase enti mensa bonsu ɛde ntɔkwa no bae no na yɛbu ɔfɔre ɛne ɛfɔre kɔkɔ kyerɛmegyana nom na nete Abisim no ɔmo na de bɔso that was 1882 enti opra yie pa apra mensa bonsu pra yie na no ɔhye opra yie enti ɔka sɛ akomfo we efiri ne kro menemo enkontokwa bio group na ye defeat mensa bonsu no benenne bete Doma Ahenkuro no Doma man na ɛwɔ Doma Ahenkuro sese sa military contingent no and defeat Asante military contingent led by Osei mensa bonsu no ɛwɔ Nkyiraha kyira sunyan Nkyiraha enti ɔka kyerɛ yɛbɔ ɔfɔre no sɛ yɛno nko bio efiri na kro yɛnyɛ nhyehyɛ sɛ yɛno mo yɛnom asomdwie abrobua ɛna science peace pact ɛwɔ kyira enti kyira a yɛ na Doma hene ni kuro ne dimba ko ne contract so ɛna nyina ɔkɔ efrɛ na efrɛ hɔ contract so kyerɛ sɛ wɔnom no ɛne mensa bonsu sign contract peace agreement ɛhɔ sana hɔ ɛdeɛ no esitie enti menua Asante no deɛ egu kodwoto egui ma ɔno abrofo mamanaman no nyina sign treaty with them so bi ankota ne babi sana adeɛ no teɛ enti Asante no guye no Asante no ansɔre bio ɛna abrofo Yasantua rising that is 1900 Bruni a friend Hossin or Bug Massey say Monko for Scabiano emra na mentena so ɛna Yasantua say Scabiano yɛ transuro na yɛ ntokwa ɛna ta sabre na Asante agu enti wɔn a wɔn free ha wɔn free bon ha ne ahafo area nkobi te sɛ bɛkyem no ne domase no na wɔn ko bi no wɔn ankɔ ntokwa no bi sɛ Asante nisuo nti ma wɔn kɔ
na biribia no se ntokwasi a yefre bibi buti ntokwa no beko a asojafo no mutum guragura nkrofo fie sika akọ kane so de sika akọ na enye na eni sika futuri etim wiewia bi na de aba enti bechemunum ne bia nkwantandom na omkọ ya santo akon bi de soldiers ko no man kosese bio na asante ni suonti individual soldiers ne ko ko se ntokwa no ko a benya sika futuro bi no asesa okwa so de aba enunti na ko sa ntokwa no enti menua obi ehode no saa na etie na unim ayrawusem ne se asanteman no gu wiye no ena osi broni one amanaman no nyina esan treaty wiase ono sign treaty wiase no ewo atebu nchen ho ena one atebu nso esign treaty agreement o sign treaty no so he o kotran ba bi santehene yo no nko na ye king o so ye king enti treaty series ya Britain for any samanaman no isinsan ye nyina o declare sa ahemfo no so bia ye king enu bi indicate me a me be kenkan amotie for ati we National Archives Gold Coast Accra file number JOBP 12/57 ADM 10/2 21st December 1893 os edos ntimekamba wikakre ose whereas Kwabena Safo, king of the country of Amanten, and the chiefs and principal headsmen of that country, for and on behalf of themselves, their heirs and successors and people, have agreed to enter into a treaty with Her Majesty the Queen of Great Britain and Ireland, Empress of India, her heirs and successors, by the said George Ekim Ferguson, acting for the said governor. Enti Kwabena Safo no ye Amantenhene wanze buroni no abori din ha se oye king abrofo di gamba ya no de bless Antehene nkwan ye king afi asantman guwie ya be sinsan treaties no bia ejusu ye king Kukufu ye king Dwapin ye king Mampon ye king yesu bia ye king enti Amanten yesu ye king yes Antehene nkwan ye king obia nkotrane wabi. That is it. Now, this is Nakaiva document 2, BRJ 1/20/61, Wiase Local Council. Agreement abrofo any protection treaty only Wiase for Wiase kuro bi wo atebu nchen ho. Omusan sa treaty we 19 February 1894. Or say, whereas Kwadwafrim, king of the country of Wiase, and the chiefs and principal headsmen of that country, for and on behalf of themselves, their heirs, successors, and people have agreed to enter into a treaty with Her Majesty, the Queen of Great Britain and Ireland, Empress of India, her heirs, successors, by the said Captain George Ivran Land, acting for the purpose for the said governor.
enti Kwadwo Afrim a na ono so ye wiase hene ne bere no ko sign treaty say yes sign e be protect o ye ma Kumasi government no machu bio ye ma power bia so machu bio enti wona wabusuafo ba beti ase ba beti ase ne ba be wu nyina ba wu nyina ne ba ba akire nyina treaty no e cover. That is the essence. Treaty a be san ye nyina the clause a wom ne say yes san say ye bo ho bane mprimprin wabusuafo a beti ase wade hye a beti ase ne ba ba bia no sa bambo no e cover wo sa na betwe no treaty no 1893 wono 97 omne statement sign treaty omne domain sign treaty omne drobo sign treaty 1886 omne amanamanu nyina sign treaties e pompan wo amanamanu efiri asante ho ma asante man no egu kodu to ono sign treaties so oda we king yes ante hene nko na ye king. What you say? That is it. Na minua Asante Confederation no ye baso minua obi o kan bibi so Asante na ambukura ntina Confederation ye sanko fa ba bio ya na esere kwa Asante Confederation sa na ye kan ya twere no wonwom o Britain for bae ene kan say Confederation no ye nko fa mra bio na bono ene ahafo the former Bono Ahafo region ene Asante region Asante no ebedi so a omoto ne Asante a higher western province of Asante ene higher eastern province no ye kan say ye sanko fa mra bio ene de bae eno ena santefo ede ye gina so a biribia Asante hene pese o claim sa region we emu ahemfo ene nensase which is false na ye bebo tukru Asante Confederation no yan restore ya twere wonwom de na enye true sa na brofo no kan but enye true why mo bae no na Asante hina chechire ne man a ye fre na Asante man the northern states, northern kingdom, the Gunja, Wala, ene south ha bono German techima nom ne ade wasa dentira awumi sekwi nom no obi aka ne man na wa chechire no na the present day Ghana kwa na e cover base 85%. Ena mo kumpane mo kuti ano na mo gu sa ahini no sa man no ena brofo mo che o man no miensa 3 regions or 3 blocks. The northern territories if black voter kosoro no amanama na e wo ho nyina mu declare say ho no ye northern territories. Ena if pra no ase e coast ho nso abrofo yi mu declare say eno ye colony, Gold Coast colony. Ena the former Bono Ahafo region ne Asante so bebe friend so higher the crown colony of Asante. Crown no yes Asante hine na ne friend crown. Crown no the British monarch. It be declare say ahade ye British monarch no higher the colony. You know the reason why Nasika wonti it ye declare say higher British monarch no the colony. Na SSA yedi din bi to so say Asante. Asante no ya to have northern territories and a Gold Coast. Hano ya ma Asante din na meto so a yen Britain for yenya anmunyam bia say yenya nkai dum bia say oman bi o wa na efre na Asante a ye be defeat no di har kakra no de ye be frɛ ne Asante. Ena 1800
1900 obi moche Santihene Prempeh the first no cause yes the Prempeh the first cause yes 1924 and the no buy no be huye Prempeh the first huye no na Kwame Chitwi obaye 1933 Kwame Chitwi ebaye na mprofo yes oman no ya chichim bibibibibib enti Santihene yedu free se aba oye Kumase hene yedu no ba first na yesi oye Kumase hene o oye Kumase hene onya Santihene bio because Asante na gu nti kotron babi afi betra se amro amanama na aka no ye be boaboa no na ye dia brawo. You know the reason why they did that? Yinti abeye sa ne say sabre no Asante no gu ye no babi an na ye frɛ ho Asante region Kumase ne mpotamu ho ntɔkwa ampa hoda dwabe no akɔta ke bekwae bekwa no akɔta ke kukufu iti na asomdwe ni ho Britain for so one more largest investment na ɛwɔ ho 1887 Obuase mines na Cape Coast for mpanimfo mienu bi nete AGC Ashanti Gold Fish Company na Britain for the nyansa kwambe take you over. It is not the largest investment na Britain for wo mine Obuase gold mines. Asante for so moko. Enti ye beden atuska koi. Beden to kwa ba ho na bedi ja betutu ye mines yi ma. Ye beden enti ye momodi an se ye de Prempeh ebeba ne ya kan kire no so na santeman na aka no ye be boaboa no e de ama no ye be restore Asante Confederacy be boa na eye adanko dadadwe krokro de John ade di America sa ukosi broni ube na Santihene akekere ne man oman no ne kese kra no na e cover kurubo babi Togo water region ne didi ko babi na be company man no nyina every no gu man no gu Kumase government no because Asante Empire no na ni kukuo no ni seat no etese seat am tisu na Kumase na koka Santihene no ni seat no pe what I say it is all can say o be restore Asante man no bi odia and the nanka amanamanya one Santihene no sign treaty of Formana 1874 se onyine nsam free ho denchira awomi wasa kwawu Achem Accra any fancy states no esenka wo de besane ba se na wo restore there na northern territories the gomba no gonja no ma na beka ho na osande beba na German abrofo Britain for mo ne French for che mu mienu no so esenka no so mo sande ye no yeden e no beka ho gese mo ne French for ekusi nkonwa se Santihene na bo yede ne ma no kwosere Santi France broni oman na ye German no famo ye che mu ma fa ye no fabra na ye nka ye wo egogus no enkoma Santihene no mo anye ne sa na se mo kase na mo be restore Asante Confederacy na mo boa broni boa minua obi me ka tro oboa odi ye no me friend say containment strategies na opese odi sa apono to Santihene no tim se o ye ko pompa santemanu bi na nitima ye de na wakasa a kire na de hye mbogya ntokwapo enuti eno cancer. That was the reason onim na binim say Asante Confederacy no on restore no ahemfo no abeka asem nko no atebubu o kantire nso o meka ho Confederation atebu hene kwasi kwa o de broni one man independence mean was sign agreement
so wo protect him no ne kakae na obechima we no wo bom ho bandi atia no mensa nkotena na hemfie menko enti from 1936 up to 1951 na Asante Confederation no transi bia no enya de akosi kwa akobi broni so antima mfo no na se na or restore dia or the Asante man no babi dia ene kakosi kwa kanse onkono nke so force no so what I say ndi obwa broni boa. Number 2, Bono Champion ye started in 1951. 1951 na Brofon da so te ha. Na ben ko you because in independence 1957. In 1951 na nanom started Bono Champion say yon kwa Asante bio na broni wo Chief Commissioner of Asante no Tikumase ho. Adena nkawanka se chinchin amomra. If say ya restore Asante Confederation inti be shame force momentum. Adena nkawanka sa. No hwe nhwe motachiman abase domano nyina eye luta ekofa Bono Champion bae e why omo ifira Asante ho. Inti broni kan say obae to restore Asante Confederation minua obi enye no koreda oye ne ho azan krokro de John Asante a friend say adanko dada be se be Asante fo na e wo center ho no be brebe ho ase Asante ne be maba brebe ho ase na wa ye den bonya kwane to be good etebri ediako. That is the reason why. What you say, that is it. Inti so can say restore Asante Confederacy enunti no Asante na ngu ene ne kro ne ba mia obi enye no kreda sa na broni kan so enye no kreda. Now mia obi o san kan bi se mansen omne di kan ko tena wa bia beti wa mfie ena domafo ko tobe na isan se doma hene no na ne ba ne mansen hene no eno kanso mpapa wa ba betena mpam ha no to ho wampam ena chire mbe chenji ne ye ne doma no so mpapa de odia ene capital no dise di kokuru na o patre se domafo kura ne asase wo ho na capital no wamfiefo ne to ne danua nti yo ne asase minua enye no koreda me bekin kan people we dia kyerem wo bia hu se enye no koreda. Some historians bia inkankara Asante historians bia behwe se ne na adoma hene osi ye ho no ha won na be pese be di jato ho mamu pai no bene eya be kan sa asem no na enye no koreda. Hwekrata we agitam archival document BRD 1/2/5/59 volume 1, right? Now ose kosiansu mansen hene wonfie hene na twere sakrata we sabra ode na adwuma mbadu a otoso odikan osagefo odikan koko tribute koko ho to a nkrasu tuama no na sika anka eso ode ma ono ne kosiansu no de kora ne ma no sika no ote so a ote atua se wasisrim dia na wure wagya Asanteman a ede memeko na se ode abufuo nti na okwa no dress akrata we di komotufo. That was 1952. Also application for Manseman to be a member of the Asanteman Council. The humble petition of your honest petitioners showeth as follows: that the Manseman came originally from Denchira and settled for a time at Asmoja Asanteman, so Ashanti, at the time when the Dormans were still in the Akwamu country. On the arrival of the Dormans in the Asmoja neighborhood, a treaty was made between the Mansin people and the Dormans, whereby the Mansin Hene
was recognized as the Krontihin of the new Doma state that was formed, and an oath was taken to confirm that treaty, and the Domahine should be the head of the state, and Mansinghine the leg or feet of the state. This is Kosiansu's letter. Important. The introduction no cry na day. Kosiansu wamfie hene usan sa akrata we one na hemfo bese nsia ene science Kosiansu Mansinghine Kosi Asamoah Krontihin Kojo Japan Adontine Dukobna Nifahine Kofia Jebe Nkumhine Koku Kwan Ankobia Hene Opon Koku Akwamhine Kwasi Akwabo Jase Hene Kojo Akwa Achame Hene. They signed this document. Bakan ha Sebene yen domafui Akwamfo a yebetena asontre so yedine sesa koye doman yebehia wo asumogya santeman so ena ye nyina yede ntokwa na egbanti tetenso ne yakonje nsase according to Bible no asem wamfiefo bo no asem ne be ne ye no maboson se be yi nipa baako ba bia ye nam bia na ekokọ ena yefiri asumogya santeman so ye ne be o ye betena asontre so elunti no se tutu the first o kan say yenko kan santeman no ho na yenko kunti edenchira ye kan say dabi no because na denchira fo abeka ye ho aye ne be amoma boson tetenso de oni bi kabo na mu twadwan na mu kunampie enoma boson a yese sa ankabom no etena ho forever nkabom no wa obeka se wugya no wo asem bone po sana de no kire ena ye no mo mansenfo denchirafo ye akonfo ne denchirafo ye no mo aso ne ye no se tutu de bo ani a ye kun ne wofa obri ye bo a ye kun kobia mamfi oti akenten twim ne ampi kobia mamfi twim ampi kobia mamfi oti akenten obri ye bo a ye tison treso na ye kun 5 e wo eso etu e de bi di obri ye bo a de a oni ye nde boss wa ye migrate ba ye no nyina ne ba yo ye ne go viewful nyina ne ba mansenfo enti ye na natandate ono okoko fa ho asase a wamfiefo te so no ye na natandate ono ne kokon ye eje asase no free selfo nsam no kokon jamra jemene ho jamra sampa area ho kotinu nyina no oje efiri na fana fo nsam me be kenkan ha mu nyina mbete o ti ase na ode mansenfo mu kotena ho na ye nyina yeti abampreda ase ho na o kan kyerem se okọ nani okọkọ one kolangofo ne efensen ayi na fana fo e de koboni nti mansenfo mu kotena ho na mkotena ho enti group no amofre mansen denja fo mu di kan ho ansana munuanom akonfo ya yekofre ho domafo ya tisunta so no de na ye nyina na mansen ne ade nimo na ye nyina ye dini ye domafo atri na ye boofori nom na be wa besim ha beso beto am ewo ho wotase sana de no ekobai endue krata we ya kitami osis certified true copy AJ Hobbs CWP 4/7/23 in the Chief Commissioner's Court Asunyane Western Province on the 27th day of June 1923 before His Worship H.J. Hobbs, Esquire, Commissioner of the Western Province. Kwato Bofuo, representing the stool of Nsesreso, and defendant. Plaintiff Kwato Bofuo, representing the stool of Nsesreso, and defendant Kwadupira Odikru of Otuna.
saa nkrɔfoɔ mi nsɛsrɛ so ɛwɔ wam ngodwa asase so wam area hɔ ɛna bɛne atunafoɔ ɛkɔtwe manso wɔ asase ho. That was 1923. Na yenti verdict no, judgment no, monyebre na atiefo muntie. Or say, the real point of issue, the court finds that one, the real point of issue is that the ownership of the land in dispute, as illustrated by the attached sketch, that is map, the settlement of this will not only decide the case, but the tribal boundary of Wam and the British German and portions of tribal boundaries between Brekum and British German, Brekum and Wam, as well as a portion of the administrative boundary between Sunyane and Wanchi district. Also British German no abrofo no bae no ifi drobo jape krum eko sampa ho ne be declare ho say eho eye British German. Ena ahanso betichem sa no administratively sa no betichem. And then Brekum and then Doma sa no betichem. All can British German. Number 2, or say there is no doubt that previous to the demarcation of the Anglo-French boundary, that all the land in dispute belonged to the stool of German. The disputants are Germans and were placed on the land or allowed to occupy it by the Omanhene of German, and as caretakers enjoyed all the privileges of ownership. Beyond that, they pay certain tributes to the Omanhene. The settlement of the Anglo-French boundary divided German, and the land in dispute was part of which came under the British sphere of influence. There's a no come. Also, Sassano, why in the demand the 140 so another near tuna for Belco 1923. Judgment no Bruni no personal. Chief Commissioner of Western Province of Ashanti, no Northeast Suyano. What are they? On the side, assassin of Belco 1 Benny a tuna for Belco. Na assassino, boundary no enya metu no, na eye bono kingdom of German ene nedia. No de be kotena ho. Sa no kan ho, o de be kotena ho. So, enti se o kan chem se domanfo ni asase wo ho. Na won fiefo no wo asase. Ne be kan se mo metena ha. Won fiefo no hwan na de won kotena ho. German hene. Ene de wo kotena ho. Ena chiri eba se no ofase a oye doma hene. Ese so no so kokan ho bi. Na ye munyeduru. Na abimoro a no fight free secretary oba no. Wa meji asase no back. Ene ma okoye. Enti mo koye one fear section no amoye mansen for kotena ho after base 20 years. Ena ye bo for nene inua abusuafo so efiri ha eto amo ewo Doma area ho. So ena domafo a na bidum so ewo amanfi ebe ka mo ho. Sabre no oponya obasawuku wo kodi akonwa ewo amanfi ne wo fa no ho no ka kire nse ko na kotoa kotena one mansenfo no abadika ne wa asase a mem German hene kokwadi mam de ma be no kotena so bi anye sel sekifo no be firi ho abefa asase no.
menua obi ene da ho yo mem Kwadwo Agyeman me ni troda e wa abakɔsɛ mu enti me ka tro sɛ nsase a ɛwɔ ha efura besim kyira a ɛfa ha guram saa ekosuma dɔmaka ho ɛyɛ Gyaman hene dia ɛyɛ nokre trudo wotiase ugidio unyidio ɛyɛ nokre asoma mkan he dey ansem no kan judgment no or si Gyaman hene or man hene on the man and I'm control so na before boundary no meto mu no na sansa asinu ina Gyaman hene dia tonim die enti me kan si wonim se brekum asase a wote so Gyaman hene ne dia wote ase se asokore dontemfo no kakra no abeti brekum no brebe de babusuani ne sante hene bebekɔ akɔte ama enye bone na mwom ne yemem kosi abakɔdwa amte emeka ma wo ne obi ate ase wo obi wa wate ase ne se beti Gyaman hene na saase so hwe ma menka wasem bi me kuro mdwenem ntɔkɔ bi si ho over 200 years ago and a section of the people betabri agunabri no efiri ho be de kwa ne ekosene foforo be fa ya kunabri no ne be kɔ asante ne be kɔ bo bantuma hene bu na bantuma hene ma be ba bi tena ye kuro no abe o ma be tena so ye frɛ ho jechi ne be kɔ tena ne be da so te ho abusuan da so te ho ba agensase a ba tichiri kuro mu a be te ho ayie eba jechi a dwunemfo yekɔ ayie so eba dwunema be so beba sankrofo kro no abinu so kɔtena dweso ayie ba beba na no ye hima ya owu yi ba ko a owoje so yeso owo bruchiri odo boa no ho obepa kumya na di obidi hima wo binim oba na nanom tenase na so fata rebe mo na bi because oye dihye eye moja enti moja de ye mpopa oti ase na mom basase abete so e wojeche ho no mem krom dwenem hene na ma dwenem hene na abofo mene the fourth ontimi nko claim say asase na ye na dia just because na dihye no te so ndi no eno yenka ne babia in the same way brekum asase no Gyaman hene dia enti se asokorefo abebo dompe na bete so a na brenne ye kɔ sante hene ye wofa te se ye di ya dwemfo di ya enye bone na mbom bete ese ye mabate be ho asese bete bono Gyaman hene na kosi adinkra Agyeman na saase so ne bete yes, simple as that atinye bia di mo mina so what I say ani edaho trudo now o san kan bibi se minua obi o ka se bonum no o san kan bibi se suma be kotu kotifo ena kotifo be to bedanua be mo sumafo ekotena ho na ba be kan sumafo ho ene ne kro ne ba you see yo nei sa asema woken ene sampon kunwasem baaye ena the other side no be ne betam hu se beta kam te se beta kan ne abefo kasa vidie ntinten so o sumafo kra na anwene mo so ena mo besre ekutifo ena mo betra ho wote ase saa ne nti se be kan especially somebody that fly on the side no na beso hefa hwane ma masase a motena so ye be hu mi aha sisi me baking kan ye na natandate on na konkoti koti ene jamara ene jimene ene nsonsomia na nini fa hene ne suma hene na ode no kodua ho
enti so obi ka se o na sumafo kora mo ne ba bi te na kotifo ne ma mo betena ha oboa ye kokuje asase no jamana hene edi adanse me beka ne ene ha mo biate buku ya vitamin aussi histoire du Koulango written by Kra Adingra Magua. Oye, thèse de doctorat unique pour le grade du docteur de l'université Houphouët-Boigny du Cocody, département d'histoire. Présenté et s'est tenu public par Kra Adingra Magua. This is a PhD thesis, a copy of it. Oko Google edaho, what I say. Kra Adingra Magua, PhD thesis, Department of History. Houphouët-Boigny University of Cocody, Abidjan, 2014. Ebe kana tremo, atifo. Now we'll be page 103. Or say, avec tant daté, c'est le début du royaume Abron. Avec tant daté vers verset 1690, c'est le début du royaume Abron Djamay. Il est allé chez les Nafana à Bondoukou, dont les chefs étaient accomplis pour demander asile. Ce dernier ordonna à ses proches de les emmener loin, c'est-à-dire Zanzan, en Koulango. Ignorant cette langue, les Abrons prend ce mot pour le nom de l'endroit qui les assigné par les hôtes afin qu'ils installent. Le premier village fondé par Lanas Tandate fut Krakou. Il fonda aussi le village du Zanzan, qui sera non seulement la première capitale du royaume et le lieu du sépulcre de tous les rois. Son successeur est Bravo Adingra Payin, son cousin Utirin. Les Akans parlent des frères. Nana Adingra Payin crée le village d'Adandia. Lui aussi va poursuivre les conquêtes et en soumettant les Agnis bénis. Ces expéditions contre les Djimini et les Djamala lui donnent l'occasion de nouer les relations amicales avec la reine Akuya Boni, la reine de Baoulé. Nasma Okanse, Ose Tandate, Yanana Tandate, Oya Komni, Udiani Mono Nebetri Jaman. 1690 Numo, Eludi Kamboura, Bondoukou, Kudu or a friend Uguchi. A one or cotton na fana for Behina, a friend Akumbi. No say Akumbi, Mnamadis ye fro Kombi Eba. My Babintina. Ni Akumbi can't say, hey, I saw ya for way there, Yaka say at the Beltana, Bonduka say there, Bebe quantity you. And to whom for them quite a titri, that is Kulango, Nkunafo, Kulango. Beka say a titri, Bekan a zan. Never record a titri. And Tina Bonduku Kura region, your friend, Région des Zanzan, département de Bondoukou.
yɛwɔ radio bi wɔ hɔ yɛwɔ radio Zanzan yɛwɔ hotel di Zanzan hotel bi wɔ hɔ yɛ friend Zanzan wokɔ nso a yɛwɔ village di Zanzan enti tandate babi yɛde no kɔ yɛwɔ kyikyiri no kuro no na ɔto ne Zanzan nti kuro no wɔ hɔ nnɛ ɛna ɔsan yɛ den ɔkyikyiri kra kuro owu yɛ na dinkrabɔnyi bɛdi na konwa ɛna dinkrabɔnyi to de bɔɔso ɔne ne kɔnka jamrafo ɛne gemene a ɛwɔ Ghana ha na fanafo a bɛwɔ ha ɔno bɛdi na konwa no ɛna ɔkɔto hyɛ na fanafo no a bɛwɔ bonduku hɔ ɛne sukufuo nyinaa ɔkye benomu jamrafo ɔkye benomu gemenefo ɔkye benomu na fanafo a bɛwɔ Ghana ha nyinaa ɔkye benomu ɛna ɔde bɛkɔ hyɛ sumahena ase ɛno ntuma jamra hene safufuo ɔno ɔsom suma enti no ɔde bɛgya suma se suma saa nkrɔfo yɛ ama defeat bi o yɛ mem nifa hene o ne bɛntena ɔne kotifuo nyinaa ɛne nzonzommiafo nyinaa enti sometimes nzonzommia kotifuo se bɛne sumafo nya kasakasa bi a ne bɛka no so usuma hene kora ɔnyɛ yɛ hene no bono hene ɔte kotifuo nti yɛ nsomo that is what they say enti saa kuro no nyinaa ɛyɛ German hene nkuro enti wasɛm a na wo ka sɛ suma bɛne ba bi te ne kotifuo no bɛma ho asase ne ho kɔtena so no ɛyɛ sampafo section bi a ne bɛbɛ no banya konwa bi a bɛdi a bɛmu ma bati so no bɛne bɛta kasa ba ko sɛm na ɛyɛ force na sampafo no monte ho na asase so monte German hene asase so because jamra hene ne to modanua na monte kakala ɛwɔ Cote d'Ivoire ɛna ntɔkwasiye na jamrafo ne tribe wi efrewe krolosa ne be ba e tititititi be ko pambe ne hure o yenua no ho wo ye na fanafo mo boaye ama ya kontia krolosa ifo de a ene mo ntena ha ne bet sampafo tena ba bi a beti enti jamrafo ne de asase no e ma sampafo enti se o be ka se nne no asem asinti no o be bo sumahene ase se sumahene eni sumafo be ne ba bi tentia na chese onye no kwafo sampafo e me ka kire mo nne mo mate ase se mo ye bono German hene na de hia preko apɛ brekum ye bono German hene na de hia preko apɛ jape kuru ye bono German hene na de hia preko apɛ mote ho a enyeyi mote na asase so se mako kansa antehene ne kansa ho a eyekuo na makodon ne na no nche se asase no motabri de komansa sampa santehene enti sampa asase enye santehene dia jamra hene oye suma hene ni bonkum hene ne ma mo asase motena so asema me ken sampa fo amutie se mbo amomeka makoho akoye historical research mo hia mo ahemfo nyina sabre na ntokwe mae baka history na kire amatro edu di na enyeyi esane wo archives me ko na safufu ho ono so aka enti moti German hena asase so na nti nne ho de ho akobbo sante na eno nche sa asase no amote so no sante hene dia ti se na mu bi no nkotena wanhia na mo keka o samfa ye sante hene dia ebeto akoso aye sante hene dia kane no ane ye ko fantesa no ye nyina ye kobbo asante ma ye ko ye enti se mo ne sante hene mako aboa ma enye bone ye kwamfu so ya boa no bi wote ase nambo ye mamo ate ase se asase na mote so no ye sampa no na safufu a ye jamra hene ne to mo danua de ma mo na ono so osom German no enye mo dia
ye na na Jabe Kurom no be dia danse se on ne drobofo nya amanso amotwe no o kan se court bisa se ukurom ne he ura ne hwane wanka se ura ne sante sene o kan se ura ene jaman ajeman na kosi edi nkradman na court kan se etisade akofa no bra na nkokɔhwede mmienu benkɔko obi ne nkwanse na yekofa na kosi edi nkradman free Cote d'Ivoire bae wo court wo ne ye akonya kesiesi ho no tena so ne ye toto na no toto na hye se memma ne be menem de bi free ko bae we na sase am de manu ni we so de am de manu ni edi asase a ye ka ho asem wo court ka de enye na adrobo hene dia Jabe Kurom hene dia menam de manu ansa na wo di bem na wo ma papa na oti Cote d'Ivoire no o medi wa se ma uni bem na wa kan se o te sante hene ne cancer mu nti no o tabri na sase e de akoma sante ne it can never be that enye ye da o ta se benjiri so bi atifi den kono na amafo of course sante hene atene sante man cancer it is a lodge kuo no lodge kuo yi asori bia ha Freemason Illuminati no abatiti sa occultic associations no asori bia ni potim ko bi o ye kramoni a otim ko sa na sampan cancer to ye oman na yetim na ye oman Ghana no na eho akohia se obia so pese abanjo tum so ye man hena se unya referee te se ne awatro wa prepare wo CV no o fa referee bi no ba be di ho dance se ne waka ne CV no no kore no fa sante ne referee no ka bi ma na abane je otum abane ne bo man hene yes sante ne bo man hene sampa abane bo man hene yes sante ne no bo man hene just say obeye wo referee odi adanse bi ma ho say yes ne wo sampa hene wo kan no kore because abre no na ya kan ha committee akana wo ha house wo ha bona have regional house of chiefs aka say Jabe Kurom ordinance aseso enti Jabe Kurom be kaya 1960 ena Kwame Nkrumah bo man hene so that document was there enti na wo hia say obi be di ho dance say ye no kwe say 1960 Kwame Nkrumah bo man hene ena sante hene di ho dance ma that is it. The same thing applies to Sampa. What I say Sampa monsem no ba house o ha no house no edu committee di adanse say ye no kwe say mo te asase so mo nan obia enti ye bo mo man hena eyeye na house no drag me feet na sante he ma sa recommendation no enti wa recommend wa awie asa what I say no ntire say wura no o papa no wo twenabo what I say sama de ntie enti mdem kasa ebo wiye no anuanom me mamu free consultancy advice and service o papa swate se den o papa wo kura wanhwewa yemfa bi osin yese wo yesa wa bomsuo enu bi na sampafo manya ane ayima bebrese no sampafo ho hene pa ete e friend saying boduku urochi akombi ne ati akombi okonya so na fanafo nyina ba hene oti Cote d'Ivoire sampafo amutie mu nim se sokofo ye mu nua mboa na nansia mboa adama oti sampa meboa sokofo ye mu nua no etinka mu nkonwa semba ye no nka na jamra hena o ma motra na sase so na asuma hene bono jama hene wo Cote d'Ivoire ene mommo hene na fanafo mo hene nyina o Cote d'Ivoire mo trase na nka mo aka asem no e wa so due ni amamre ni abakosem so nka eni mo abebrese na mo se no a mo twa mo boy ya mo de mo ho akobata obi e de ono ayese no mo kwe no aboam mo hwe ni ama mo man no aye
Unhwe de atom e wo sampa. Nti court case court yi ebebo am. Se court be bua na be ka se Samba Jafla ne ye hina. Sinablo onti ase. Be kan se Sinablo no ye hina. Samba Jafla onti ase. Enti assembu no nye nne de bewu. Na se bewu a ye se na safufuo jamra hina oto mo danua. Na suma hene bono hene a oti Côte d'Ivoire. Ene mo hene na oti bonduku no. O transfer isi nkonwa. Because yen ye konwa a bono jama hene to so yi. Esan se ye ko ye mo na ye di kan ko se e munti no. Ye wa mamre bi wo se bono hene wu na se be mo sampa hena na fana hena oti Côte d'Ivoire be mo na mane a bense na yi. Be sia konwa no so ajiso ogina ho one jolafo a be wo bonduku. Because ye ko kono jolafo na be ye be bo ndemfo no be kenkan yasen e de maye. Oti ase sana adentie etinka ye ne mo de na fanafo de ye na natandate ene mo tisi ye jama fo a ye bae ye chichiri jama etinka sem to mo a ye ne mo ne transika odi obi ye wose no amotete o Samba de beto akoso aya santuma dia odi bi ye wose no wo huni ato wo siachi nye da ehwa na utafre na wodi obi so yesi a obi ose yesi a emboda se ne a wosetie bia fa ne buo ni nidi a ese ema no wote ase enti memi tumo fo se mo amoka asantuma council no obi ni atini kuo no wakoka ho nka wokoya no wani dia wo mi so okay nne anibia ba yentwere krata nto so samte he ntibia asase so nti jama hina asase so na mo watuku ndem homa bebo na jabi krom hene ono na ye krata mura ne bono hene a oti Côte d'Ivoire na ukuo na wate na mani je ho se me be ka ho dia nem de be ba be ka ho dia ni menya firi ye mfanto krata so na dan kwa ma mawu no se mini ho na so obi obedima de no o ka so o ma biowa onyane fa ahudi akọ mwanye sa krata no anto na china bi se gold kopie Samba se gold kopie Japekru se gold kopie Breku na mo mako so pomponsuom e de aten sante hene so se wo frɛ ya wia anadwo a ye beba no o kan se wo ye ninipa nti asase a wote so no eye ne dia enti gold apio ha for mu 60% brand manjia na wade sie beto wo brebe ndi ase ha afi na moko ko hundo kwa na afi na moko ko hundo kwa kokosachi okasa chiri bonu chirefo a otina bebu mama mu free consultancy service na senia obeden obe senia yesi da obe tubo atwa asuo fra ho nye da na ne nimpa fe beden ebesiu enna se obe tutuo abo ano e friends en se kotwa manson se tromo se obe ku tromo na wakobare sesanduro de ene nka ja tromo no onni na ne kwaye ase mi bumu be Kwame Nkrumah ne kan osi independence in danger is better than servitude in tranquility. Independent in danger is better than servitude in tranquility. Intidom dem kasa na babiye. Kokosachi okasa chire bunu chirefo a otina bebu. Mabu mbe. Mabu humbe. Umfomu aba. Abusuafo ene historian ko biajiman.
me de me nkomobo no aba wiye me mamu nyina emoniti anyando se won subscribe ya subscribe na history am de ba no ano ehyepa me de mi tubure na ma trefi me mfama no nka abakosem keke archives no de hot same fee enti wa won subscribe ye subscribe na wa share ma foforo so anya bi me da mo se me ma moniti anyando bye bye.